FM live www.sompaonline.com so ensam ni bebrebe ene ndodo mu no yasane mu kama e de akwagu a ubetimi akwakenkan bi awie yi nsam wa ye de nam no na poso bie ene se odum de adwumakuo no akwakoti bia hwia pa ewo kaso afa ho na de na siye awie ye de mu nsam oba sanso ena eye epue mantem new ebrem akwanhie bia si enam so nipa baako wato anananom ewo nsiedo asante mantem mu wonu mo se nra so nanu a mampani kwakenkan no womani age pa titru eni afari hospital na mampani so obeye no na wonya bo afari eno ne ya tete ho nsam anana na bi no mu ka se kobasa wo ya ade no wanye ni ya ne si afari mani nsi bio na FDA for say enenam se ebinimo de roba ena che bayire ne enema etesa wo be se plantain chips mo no kure bi anim enkrata fi Ghana Education Service for ho de ababetu do akyerem se ebransun se wo se nyame ya adoma abosome foforo kyan ya fi ase yi ni de toso enkono ene edu ye de esi wonum se midterm eda na eno na coalition of concerned staff of Ghana Education Service wo musi nye ne ehiani wo musi ka akam no wo mo hwanu mu ntua ma wo de ehia no ebi esa na watwe nyina amarane nsem a ebobo bai de wantumi antia na wotie ya ba bi fo ankam wante ase yi no ye san mu biu na ye de asomo akenkanfo no eye me wadoma nkoma chiame obrempon nana kwaku ampoma menimenianom nana opon checheku enafi triple A man ejapia apamdada afi ensem no nchirechire mu yanyebre na yentutu nsere ne abasa abusua ye live for Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra na nasafo kantanka da amanti wode ne nam ho ɛho na atimi de wadwen kyerɛ no won kanto so eto no ye kwahya se de Africa so a ɛwɔ awutu senya east ene na afa na ɛho enche bia na odumje adwumakuo na gya bia to ho ekonu market afa ho a wo mo kɔ se wo mo kɔ akodum ekɔwie wo mo kɔkɔ bro ebi mu a ho nsɛm ɛyɛ deja wɔ kasafidie so na ene sempenimfo kasa ayɛ ma adwobre ba ayɛ nyinaa no yesi jama nka de etimi jama nka na mo yifiri wutirim no ya na ayɛ bibie wo ho na enkra na kyerɛ sɛ eja bi nso san toyo ɛwɔ odukpon kwehi sɛ de ya akoso abusuapani kyerɛ zongo section ho ɛna wo mo bo anaasɛ wo mo kɔ akodum ekokɔ wie no ya di wo mo mpabro na nam so ama uwura weja station administrator ADO adodanso wo kyerɛ de esi poten ne de wo mafam na wo de yentie bimra distress call about around 7:54 and they do hustle around 8:20 but by who say container shop I'm say omoton provisions ijano was a container anymore. I travel to the other nearby shops so but ideally say for now no from Bawe through Malam to Budumburam no Weja fire station engine we and the only functional engine and you know time I do you know I mean say late because 7:54 to 8:20 there say I think the response was quite positive but they do no I say some of the members of the public directly attacked the crew now no the fire has finally been extinguished. Like I say, the contents, to some larger extent, are destroyed. Because when we arrived, the mob didn't allow us to work. So close to about 15 minutes, the crew couldn't disembark because they started throwing missiles and all. Do you understand? So yes, now the fire is finally extinguished, and we are now proceeding to the police station to make a formal complaint so that the police can arrest some culprits to face the law. Eno Weja station administrator DO adodanso ene boss amane ene yensan twerefo edi hu nkomo we kwakwa de mabobo ano pe na ewie no na wutu senya abankra chepani wo hode to so akyese wo mo edi sa nyambra nsem ni bia nya de a wo mbejai ama wafa wo hu adi enti wuni wo mu a kai hunu se emra no so opan chi a me pa ache onim yentu aso na yenkopie mu ewo eye epue mantemwe epue mantem ene aniwe brem brono bi wo ho ye fe no impintimpi akonse eho anakure wo eho num ena kyese yesa akwanhie esiye na akonse kuro ya meka ho asem yin akwanhie esiye na eye kia tracker ibie
ena lodu eye blocks bie ne edisi dan no o de kohin obi nim ne nam so kote bayra humamu kai se obi beje no onje no fm tintram kai na hwiase yi enya kwanhia inti ebasa no enam so emanipa bebre na bopin ho epe kwan hesa anka senete bia anka kwanhia yi o betimi ahwe na afei o mama eye aboafo akonafo makwakoyo momwa abusuara wosama ababeto dwa no mu a kire se adwumayeni baako a na woka eye kia track hu bie wato nanan mo nse do empanifo kire se bibi nti yentimi fa ne din to dwa nanso ka ne number ne de beto dwa mo wagogu eye GB 2229-11 ana kwanhye esiye abusuabra Facebook page ni so na bra na ba behwe bi wai na ebra kwanhye ni esiye no eno enam so ama eye Alhaji Osman Muntaru wono ana ode atodwa chem se no kwasem nie arawosem ye esi yade ya pa we yo hyenkani nanso ekwan akwanhye fa so esiye ne de no kwasem no atena setwen wa wonte ase in fact he can't think far inti eno anenam so ama eye ene wetimi de nsem bi e de atodwade afa kwan a akwanhye timi esifa siye ena afensu no wom so ho kan yenso ye do mo akwakopie mu e wa ban ayaresabia ana pay ni se shase de blocks we de ko kwanse ye juma fi ya mse de teta mwananka ye de ko na ya baba pon na ye be ya fi ye mpintimpi e ba obrabed na ja hormo se de center be de mse ambulance du France e ko fi hormo no so school bus bi so be fi hormo sa area mo hormo na se telephone choma ni hwe sa bia hormo se hormo procrastination so kwan toya ya na hormo nantie no ehu se so togusu kakra bi pe se o ase sabe ase samana a o dia fa won sa to ni fa so no na ye careful pa because in so hormo na nya to bo ase pa de na edu mo no de hu ya na se ka na to na pa the kia so de na na se load ni mu sa era ni nantie no ni ye bi no ye to ne pa no afi de ni mu control emfa ye esaso de nyame ase na se sabe na ka bia so MPA MB e bia nka kwesi anon ka no be ye ke ba haju na ase se de esi so de same no ya hre emi aba ko ai ni yeduma ananka ense se anase yem pen se ka be barasa na de na ko pompen waye ti na mini aba se de so ye hon abusen bra Facebook page ni so why na bra bebo wani akohoma no kwasem nie ewiase nipa nsa hwe man never is enti bema ana chese wodaya ewo eye kan musa na meka say ye pagya no ede no akwa enti amane yamane boni Ebeneza owusu ansa wono ana woto ede emane yen sanfa from ho no every Pakistan ye fra ho pankese ede kwa akuase nyafo man pintimpi de kwa akosi abrem sa kwan no eso ye something which is there pa nsuo to asem kase pa ana wasa kwan no so na yemfa ho na yenwura mu nsi asante achem na yenwura mu ankosi asante kuma si asem na mekan na wonu mu wo ho ana nora bra na mampani his excellency John Dramani Mahama ogyina simpie ni apaso na no opposite kumo wo mu ni nyina wo mra hye badwam na wo bɔ nkomo Ghana ho de no e de akere won no na asanteman mu nso ba obedu wono nso ni asanteman no wo mu nyina hia one side ana ehwanda blakase ho no a wo mu tie na wo mu tie ya no wo mu tie se ya bo aferi military hospital na no wonu mu gya ho na be se mfie enwotwe ko ni mfie nkoro ni mfie dusu nie ye nko ho bio no mampani se gya wonu ana hye ase wo ba wo san ba beye konfo na chenso ba bia akoduru bia no wo ba hwe na watimi aboa won kakra na afei ekumawu government hospital ye no so eti fans nsem we no so kwa akoye eno na wo mu wie ye pe eno am si wo bawa se wo na wo kai kwa Ghana fo nyina wo mo asum na mampani ti bie no sen yan eno se ka kire mampani se no kure ye ni aso papa ade aye ni na so ye nsaka ni atetefo no hwe ya wo mo ani gina aye no eno na won mo penso yi abaso yi na ye nuanu ma wa santimanta mu no bila wo mo kire o mani so se mampani zu oba ba ya aferi military hospital no de ama won no wo mo kire ni sei atakenkene aferi hospital na ye wa John Mahama eka no me de se okase so oba ba wie dia but on function na adwum se adena wo okase obeye no omeye but mo won kan to tra sa kwa enko ensa ma fofo ensa anyere ensa ma meka embetu futu nyere enwu yani yesere no eni diem ba na no aka asemu na
ɛyɛ asɛmpa ɔmɛyɛ saa de ɛma ɛna de ewiase de panyin aka so no na waka ɛna de kakra mɛ kan sɛ ɛnde ɛnso me sɛ susu sɛ ba minim sɛ ɔbɛyɛ ma enipa no sɛ onim kwampo no obi ɛyɛ de ehu aka akyerɛ no but me sense Konfonoche maternity hospital no omomodin na de ekoso bia no onfa na nansi form na wonye bibia we de na asem papa because as a Konfonoche pressure kwa kogu okokra na say de na unya kwa ma nti oba be we de asem pa na mum omane yes nya ne yes na omeye yes e bia o kana o de adada tinamufo ewo asante mantema na yesi de wawe kotoda ka so be kra yenyi na chinyi ahama ye nipa bia oye builder oye foundation o build foundation onye nipa bia o de structures wansa na be build foundation o build from scratch na wawie nti waka che so be ye ne de yenyi na chinyi obeye ono an ye afare mu trust obe complete ya jinidi oye builder oye foundationer ono no onsida ni nyan so build the foundation we ye nyan me wa sentimental no Ghana fo ni bi ene wom ne ba wa bedu e bo sa nkomo nu mo chese no kure se de mampani aka se aferi military hospital no wo be ba be ye na wa wie na fe pressure abeda Konfonoche so we is pressure ni bi de afiri ho no kama wo mo ani so na emom sebe mpreduasa da se bi mra bio no eno ana mobrofo da taika sebe ya wo pira no pay no na nwumre de eta akiri wo se wo be ya aferi de no wonye ne ho na Konfonoche maternity hospital maternity block no ehon so ne esie bia no mampani nkwohwe na wonyi pressure na kakra emfamfiri amane boy ba wa bedu ene toma ne yen ene ba wakora na ne so ne yeda so agina ene se na wo mo camp muden die no Food and Drug Authority nso wo bopini ho esanse na nkobom bi nenam se wo mo echechecheche saa wo bese crips ahodo no se ye plantain chips ana wo che bayre wo che kokko ubohu se wo de rubber afra se de be ya anwa no enchin santem na enu achi ebesan so aye den na fifirete no a embohu saa na wo mo de ntina ne na makasa fidie bi keka kabie enam saa so ma ba bedu ene asante mantamu de wohwe enuane asrade ahodo ene niema ye de koyemu no wohwe so Food and Drug Authority ura Nathaniel Nkroma ene wo be chese sa niema no wo makeka watete bi nanso wo hwehwemu echese no kore bi anim na mo e bi aja wonso pese wo yete se oduma nkoma cripsi wo chechechi bi sa edeba hwe na wankoye tese de obi ka foundation anfa no ankoye foundation twon ho firi ho na Food and Drug Authority de wo mo ababo so se de yebedie bia no wo mbehwe se ye papa ne se hunti anom ne ya wo mo de niema bi ma frafrem se wo ho be sode kankan frede wom ya wo mo ahye se saafo na wo bibia enyim firi dwa so ansana wo ma fa wo ma ba kutu na ba no wo mo da so gina no aso ya hwe mo chese yes obi de rubber na chips no enya no kra ya hwe mo ye ho bibisa na ya hwe mo no nya sadete na over science na wo sa de china e be den se obi betime de na nkofo keka wo social media so no actually plantain ana se kokko de mo ka no na etimi ayese de sitie no ya hwe mo chese pressure ye to se bi me ye wo kan about alcoholic beverages na de stimulants afra no ye kan se and maybe a chemo no am I to say the be register name mom ejuma na ye no the fa bi ne say ya gitu mu wi a ya wo bedwa so ye wo fa bi technical advisory committee on safety to FDA for anya evidences data from Konfona use na it mean my head it take decision ya dey assessment drink na ya ba ne say ya yes ajuma de ne hu say asset ye opepa ye de gitu mu ye no man for abuse no the sense stimulant no stimulate na alcohol no so aye dey say nti FDA person say person about obi ahun ban na ya ka chi am for say omo ye edi bom no ye mpene o person o ye no separate any problem say oba ye alcoholic bitter separate na ye o to say energy separate ye asa wo di ba bom na ya ma otumi na waton na de bom ha no 51st March ko no yesterday there begin to musa na nya de wo no eno eye pani a wohwe Food and Drug Authority no eso e wasante mamu yewura Nathaniel Nkroma ene ne ba bedu edi nkomoyi na enkratai efi eye Ghana Education Service oman yi humasua tena bia na aba beto dwa se yamane bi enko enfama eye
empanifo a eda adisua de ano ewo man Ghana mu anu sei meka regional directors say omonfa emma eye MMDCs directors a eda kronkuma animu adantem ni nyina ano say nyame ya adoma bosome foforo ya yewura mu eda nkono edu yede ebe breaki enkwala no say omonkonkwojo omahomie bra na ekɔ school ni efe ni midterms ibie enu nti wo ye suani bia na osuku a ene nkrato yi wo so ana ekɔde ama wo na enkrata no mu nsɛm baako aba betodwa kyerɛ sɛ ye breaking kwala yi eviti ɛda enkono eni edu march ni mu no ɔmbɛsan so asan machi ato ɔmontade so afɔ mo ekola kasoa ɛde aba suku dem hɔ aba besuade ɛno no ɛyɛ March 11th ɛno na ewuku ada nti ɛne wokɔgye wani fiti efiada nwumre memene da kwasiada adwoada ebenada wukuada pepepe wo so make sure say o san so aboabo ho akwakosuade ɛno nti ɛyɛ nkrata yi opani a wono anoye acting deputy director general Edema Ghana Education Service Yera Muna Rawu Isahak PhD Kennedy ho doctor ono na ne signature no no small one bi na chese na ode atato nti wo se NC eye empanifo a eda eye Ghana Education Service ano ne nkrabata won kra ha na afi entompete emfa mantem du nse ne nyina mu na afi nkonkro constituency ase na afi enko eye nkro nketenkete ehye nyina ase enu nti yenuanom ma enkwala ye omwo eye kindergarten primary and afi nso ne JHS no mu midterm no date no eye 9th and 10th March 11th pepepe na mo sanso aboabo mo aba besua ade na yeguso gina mu ewo enwomasua enkomo no a emu we ye coalition of concerned staff of Ghana Education Service womo na etotosere womo se nye ne ehia ni Ghana Education Service fo nye ne ehia ne se mo chiro nkrata ade aba se ye committee na womo a school mu ho womo nim se midterm no eba so womo dika kura ka kire nkora ndeda enti nya fe na mbe chiro nkrata bia nkrata inura eno wono chiro 27 February 2026 was a press release was a one more ye from a coalition of concerned staff of Ghana Education Service no one more who say nano nansane nempo ena ba ya ma nura ye kenkan yempo anopa no nsia kase no so edema wo say Ministry of Finance one was one bie kwa no ayi sika bi di ato ha me ne okasa sabre ye nurse fo a one musika kam ba bosumi ba ko de bosumi du binum kra de ye du 9 ni dunum wo mu nyina de no ya betena Ghana today so a na ya wesa no sako de akira ban ni ama me score e de ato ha no ato afo so amara say wa answer me score no ne e ko health fo no anase fo no de no wo ba betua enti wo mu coalition of concerned staff of Ghana Education Service wo mu ahu pa wo mu ahu say Ministry of Finance no wa confirm me aka say salary arrears no wo ba betua e de ama nurse fo no na emom sabre kuro yi wo mo ka kire wo mo say wo mo foforo bi wa kire Ghana Education Service fo wo mo ye adwuma de ma Ghana Education Service a teacher fo na wo be mpo betena ha na no so waka no kosa e de a kire say wo mo sika na kam binum kura pin kura ye mfa ma wo mo ya no so akwaya asem kase no wo mo so de ho be 14 months enu nti wo mo ka de a charge yes for say munim nkrata atwora ma mo ntwora meter mo ho nkrata mo ntwora nkoma finance ministry ho no na mo mfa musika ma wo nya sa pa de a asem kase wo mo chese bi de ye 10 months e bi de ye 14 months ni nyina yi chese GS o ma wanye senya de wo be ka ho asem ba kokura sansa sabe aboa no wo mutu wo mo so nti no emfa wo mo ho na wo mo niema miensa no wo mo hwe anim de free GS fo ho wo mo se sabre ye immediate release of funds baby asika na sha pambotomo se opposite ku bag no mo wo mo nkwaje na wo mo fantua all GS salary arrears nyina mo nya wan cedi kura wo eno ye baako afei wo mo pesu wo mo hunu se wo mo pe public disclosure of Ministry of Finance concrete action ni am be ye bia mo famra bonten ma so mpafo hunu na wo nka nkire Ghana fo nyina sene omo be ye payment no a omo demand no omo be ye nyina wo famra na so mpafo hu na wo nka
afei wɔn so wɔn pɛ immediate confirmation of da GES staff a teacher for what GES no abrempon aka wɔn asɛm aka ma wɔn no ada Ministry of Finance no wɔbɛyɛ nhyehyɛeɛ sɛ ada sei metua moka ada sei mintua ada sei mom na menya ahodaso de atua ne nyinaa mu wi a momfa ma so mpafo na wɔn nka sansa ha na wɔn betie aha na Ghanafoɔ nyinaa betie no wɔn ate no wɔn kyerɛ sɛ ne wɔkyire kura yɛ ketekete kura no yɛ no kura de wɔn amfa nka miɛnsa no ho no de yɛ bonus wɔn se sɛ GES-foɔ wɔn nyai midterm letter twerɛ no wɔn antwerɛ letter na nkɔma ato ama na mfɔ so na sɛ ato amfɔ so amma sika no amma na kyerɛ sɛ wɔn pɛ so wɔn se asumdue pa de asumdue nya de GES any Ministry of Education any Ministry of Finance wɔn benya bi da ɛwɔ ɔman yi mu wɔn bɛtete wɔn saa na wɔn de wɔn nsɛm nyinaa bɛfa SOMPA sansa asɛm no wɔn ka controller bɛte wɔn ka finance ministry bɛte wɔn ka pɛ bɛkɔ akɔdu abankasiem na obi ate bi wiase nyinaa fa news no ɛde free SOMPA wei yɛ nsɛm a wɔn fɔ soɔ na wɔn aka ɛde akyerɛ sɛ wɔn sika kam ɛno nti aban wɔn mmerɛ wɔn mmoa wei yɛ coalition of concerned staff of Ghana Education Service wɔn nkra wɔn to ɛde akɔma Ghana Education Service Ministry of Education ɛna afei nso ɛyɛ Ministry of Finance wɔn mo ɛno no na hyɛne nsoma me sɛ endpoint homeopathy clinic ɛhɔ na wɔ pressure wɔ soro sanse wei yɛ ka yɛ sɛ yakɔbɔ obi kyɛm so enti pressure na rise mesrɛ wɔ endpoint homeopathy clinic na yɛnhwɛ wo sisi a mo nso bo de na akɔyɛ awo hwɛ wɔkyena wɔ bi wade wɔn anim sɛ wade yɛ a wɔwade nsew ne nkumanfoɔ ne bɛba na na nkwadaa ne wei wɔn mu nim sɛ awɔ ne nyamayo but wɔbɛsɛ da bɛfa sarcastic way bi abusa sɛ na nkwadaa ne wei wanyema wɔ anka ho yɛ ha na mu bɔ suje tresa me si enura na mete sɛ obi yɛ phone call na yɛ ka kyerɛ ne sɛ yɛ di Easter wie no anwo yɛ awade no wɔn begu no na wɔyɛ nyame to be kai kɔ endpoint hɔ na oni wuku nyina na bema oni oyire munko endpoint homeopathy clinic na munko agema bema prostate wo hawo baby abetimi aka amana wie npe ye paa no endpoint homeopathy clinic ade we ya na metaka hwe mema nko an ye wode mu ha nanso bema wo na wo boa wo ba no na wa guide no de na kwa kwantu kronkron no na mmom de imagine say oni oba free ha na munko kwa Easter wo de ni duru nsa ma na wo gya no ho sa wo ba fie na ho na mfa ne nko asama meken eye kasakwa mema ne temase menya oba ne kwa mu fa ne kɔ na san fa ne bra somdwiem no sa no du anopa na wo pra ade amani na so mensa ka won kampo na wayi ato hɔ eye endpoint homeopathy clinic na ebo asa owo krono ma bo hia wasante mantam mu na facial signboard ene Spintex Road e won kran ha ya kɔ hɔ na kwaji ha yarehwɛ Dr. Adibuaten ene Dr. Kwaten sɛ won kwa na eti akra na won ma na etenten e de ama wo 0244 867 068 0244-867-068 and 0274-234321 0274-234321 na one wono abo enkomo sabre pensuo nom obi bo wanyina na yemsuo ensuo na wonom ni nyina no se enye CASA ene atro ho ane aka bia ye hwebuada o ne aka nyina ye nkoso sanse ye se ye hunu han no kane no ne ye se o nsuo e benom ye nhwe nkyɛnkyɛn wan hwɛ nkyɛnkyɛn a ne galamsɛ nsuo wɔ ho wan hwɛ nkyɛnkyɛn a ne behu ane asa atɛkyɛ de ama na wo nom wo bewie no na yade e wɔ nsuo mu nyinaa ya tɔn de ama wo de onim sɛ wo nom nsuo nom kasa na kyerɛ mineral water wade na ye bɛba so no kasa ne ye bɛ serve wase ye bɛ engagement ne wɔ fie kasa ɛno an ye bɛ ye de bɛ serve wase mo amo ye yie nne ne kyena no sɛ mo anya mamfa kasa ama ɔnsɛ nsuo ya na no nkoso nsuo ya mokɔtɔ yi ɔnsɛ gusugu hɔ mamfo ne nom kwana kwape CASA enu nti sabre ya fre Kasaloma Ventures no mo mfa nsuo ni bi mra o se sia 0206 469 430 0206 469 430 one wo Taifan kran ha back hospital na chiwo nanso ba bia obi a no frɛ won a won beba na afom de nsuo no nia opere nyina no e de abrewo time herbal mixture enu ye tete aduro sanse kyerɛ ne se muni aduaba no na mo mfa hahan no emfa nsa yade enu nti Dr. Tafrija watena ase din wase ampa kan tete no ne yade we na ne yade kafra na afi ya no ne yase ndodo kama ne ya nonom na afi malaria na atu ase we wanu mu ato wo apos yo ya na atu ase no na wo wie ye wode ama FDA fo ahwe ma hu se oh we dia wonom a malaria fever malaria tempon
One tonto mu aka anopheles ne bi na wagya nkwamwa ne bi agu mogya mu a sese ama wa he no fe wo wa ha se wo nyare nso wo nte apo saa no na yi ni nyina de afiri wo wapose no wapose yo ya hwe obetimi twini mu na ne mu atoto aso obubu nkase mu mesra pa wo hia time herbal mixture no ne betimi adi aboa woni mu ato na wo ntimi ne dia time herbal mixture no ene wadu a me kanfo ede ama wo tumirika kope bito e wo pharmacy ne herbal shops nyina mu nya mapemfo ba wa ma akoda nufu na akoda wo nya mfinsi adumienu ya to HH ne ba koka ho na de nonom na abehunu nsankyerene a e wo akiri pa bia na wo pedodo no watu aton ana wo penkyiremu 0244 417 669 0244 417 669 one mother roma and one maso yasene a ye be nkase yi e de amawo ma ya na ne ye ho si mapemra ye ba na watwe mu amano ne nsam a ye de besom wo ne awante ne baabi ne awote ye kora won wantimi ankyere mu yi no ye sansi ukoso to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Janvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni foswini chopa Mawobano apomudin free ne mofrase Janvita gumo hodo bebre Janvita, a delicious way to grow. FDA agi ejwadie yinkrato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na e Endpoint Homeopathy Clinic. Anase e kidney, e liver problem. Wo fa baby e na adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. E ma ne mema mo pa wo. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Womo de mufua yare bia infections bi na wo ho anase bia wo hwa wo fa ba bi na adwodwo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic e wo konoma bohia e na Accra hanso so de wo mu ginamu ankasa e wo Spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic a obia e be kire for Endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321 Endpoint Homeopathy Clinic. Womo dem fu. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra, aden. Enanso biem. Hey, time heba me hya ya me ka se yi ba kwin. Ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba misha enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu mona akọ junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum tontonte yennom nsane e fadwen ne e fadwen mpa say na nim se bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebua nipadua no ema immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho denden tonti na 74 yi nso yaye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodin mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa wokọ pharmacy ana baby eto nro bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadi nkrato yi atom
aketuapa no creo ema aketuapa pampa busua afi yenwuram e wona awotwe ni nyina ensam aba yefira manone na yemo akire mfama wo eda dwada no mu na Mexico man no panin bi a wo ho a echese ye ka abrabode a wabobi pa na wo tumi nso wo body gas akese ase waye kanka bi na America man panin Donald Trump na se wono ne de hu ne se Mexico ho no katafo bi na pese wo mo eje boso no wo mo ruli ho enti obese inflation na ese kofo kura na wo mo paja kosoro enam saya so ama oba Claudia shembam wo brepa mempani a wo ho no na ekoko wie ya sa elmencho ai hanke be kase de macho no menso osegwara 70s wo moji ne kra firi ne nsem bra US intelligence wo mbeka Mexico fo no ho na wo mochi papa ya babianka esede ne koya mfene nru no oti nananam won sede no edi ojammompa enesi ho na ansa na no de yentie nsem a ye Donald Trump wo kan edi entia wo mokoche macho. Well, it wasn't meant to be, and we're very friendly with her. She's a good woman, but the cartels are running Mexico. She's not running Mexico. And we could be politically correct and be nice and say, oh, yes, she is. No, she's very frightened of the cartels. They're running Mexico. And I've asked her numerous times, would you like us to take out the cartels? No, Mr. President. No, please. So we have to do something because we lost. The real number is 300,000 people, in my opinion. You know, they like to say 100,000. 100,000 is a lot of people, but the real number is 300,000 people, and we lost it to drugs, and they come in through the southern border, mostly the southern border. Plenty come in through Canada too, by the way, in case you don't know. Yes. But they come in through the southern border, and something's going to have to be done with Mexico. And on watch muno, it's answered the we are seeing na baba grom from Amato football. America, ya Mexico hokrano, one babu honja was it, Bambo etimere. Na emencho 70s enese woti nananam wonse do no ene afa kura na womato enkutode atogem wisi epunu ho nya asam ketwa ama national sa wo mo ya bambofo emu adonunum efa hoti nananam wonse do afoforo de ene nanano te se yetetia wo bese entetia so nanso sade ene nsantie nyina no na wotwene mu de bobo ba ye bi no no joada na edadwodan mu ana yeda so gina na emencho eye apamdi kambo ni din ne ho nsem ba ko eba beto odwapa na wotwe mu no e kire se woye obi a na odi edom anim na ne dom anim no enam so ema eye etu ototo ekoso ewo ne mmema na omotai na kire ema ebi kan no ma posifo mpokrampo chi no da no kwese de ye etwa mu yi ana elmencho oka nkire guye wentimi ancho enti eno enam so ema chese Mexico krom ho ne mrante ni bi adwalai pa etu ototo na ekoso saa no makomaku nsia de etu ni bi kan wo mo emom so ba bi omda na emu odin pa na nhwehwem kakra ba beto dwa kire se eye saa FIFA World Cup ya ye kwa akoboyi no kwasem nie Mexico krom ho omso omo ka ho bie enti ne akwa ebe nyina no eya ade a omanhwe ya ebetimi ako ade atia wo mo nanso abambofo chese ombebo omhomoden ahwe aboa ama eye hu kese no ama no homne so no etu atimi atwa wo mo chese meka sei enkrotua beye makomako aduonu 20 ena chese meka sei eye wo haw ene eye abinisie ne obroni frɛ ne violence ibie ekoso ho no mo yeso mo adwalai okwabrani timi gina kwan mu na wo stop cars na mo hyehye ties na fe ye de nadoa nso gugu kwan mu ene eno no tight mi fa so na pipe afe nso onwusie de yesi afokrom oba bia ma chese onam ne wanya eye no smasa ahwa wuntimi mpo home nti wei ene ensem a na wotwi ema no homne so ewo eye Mexico na Mexico ho no a se akoba ase no won mu ada na duafie no binum adwane o binum adwane be se aduonum yensa de wo mu nyina ti afaso adwane amena no krampo ni abeda adwane se kra binum abepie mu Africa ya amanfo asase kra tretre mo nsa se brantie ya na no ofri Russia ba ye ya wo se sa gas ibro so se wo mu se ya hwehwe mu ye na bi kra na woda Mexico na duafie ho ena ade ba ye wo nudi kan buye ena wode be fa aga na ha sei na me ne wo ka sei abrosifo ye wo Mexico wo mu hwehwe nipa makoma kwaduonum yensa na no basabasa ye koso ya namso ema nimesio oseguara
Cervantes dodo na friend Elman Choi oto aya no monse adu nipa na omo sa na duafie ho na ewo Puerto Vallarta emfinfini ho no wo mu dwane ye no wo mu apre wo nyina de ache won na wo mu kire se sa Jalisco New Generation Cartel ya apam ne na no point cheku abawo musuyi wo mu basa ya no ekọ no ene kobu obi sheda de kai track ni bi sheda kobu prison dan no ema me no ka se kurampo no ne duafie esofo no wo mu kunkum bi kurampo ade ka ho ese be ya ne duafo no wo mbebo de adwane no wo mu ka we di akire wiase mansan nyina se nipa duonu miensa ya wo no mu adwane no wo no mu hu omo a eya ahweye pa empo hu se obi ni na mo mfafra mu na kire se bia unhye da hunu ne nantie ne yiye niema bia se unhye da nim won potam a yi prosifo bi e ben wa asotire bi kura no abepie Ghana hase a yi Ghana prosi asotire no mo nso ne pachi fa ne nkoma Mexico fo no mo nsan fa ne nkotum we aye nsam no na no ebenada no nsam kakra free Mexico ba ya ye da ne akire kama e de ama wo abusua eno eye eda ebenada no a Tuesday na eda Tuesday ye ebenada kro na no ana DSC wo Ghana na musoma nipa nwotweti nananam wonse do na malupria na enamosoro na ekrahye ye no saa bi nso si wo Peru brekwa na wo mo nso wo mo mission ne ye de na ye pepepepepe sansa na wo mo ekon gadam sei ne hyehyɛ papa wo betumi afa so a ye betumi atwa abaahwe ano na Ghana de ni si na Peru afa ho nso no na de friend sensu brantem bi ato torrential rain topa ma ewie na ade hye ne bi kura ntimi mpie na wo mo yese wo mo de adu pire be fa soro na eja wo mo hu kwampa be fa so ayiyi binom e de afiri wo mo abro mu na no na M17 aircraft no eno nso ekwa hye ya nipa du nso na obese wo mo du num no de ye ka ne prince wo mo nyina dwerebe wo mo ato na nanom e won do na arehosemi no esi e wo aka region ho ye no eben arekipa sabre kro na no babia wo mukoko hu ye na eben kro chala viajo eho na sabre husemi si ya sabre governor ya wo da arekipa no ebe chese are hosempa na atom na nso ni nyina no wono mu ye hwehwemu mapa aban no nso ye de obetimi bia sa de asese wo ho won betimi adada akire na sa de ye de na yira free radar so no sa na wo mo ho de no nso eyira edi free radar so enti Rohel Sanchez se Ghana ha nka beka se Roda Sechi wono ene governor no a wo boss ansemi so na ede wuku ada nso ene eyemia obi ne wofa Donald Trump ena wode eye nkratoe edama eye democrat foi wo trom se mente me ho ase ma no hom ne so adofo boso me ne de to so eye du nan no eye Valentine Day no basa ye ma no hom ne so ewo eye ice fo mo ntem ena afen so CBP fo mo ntem no wo mo he na afei adwobra wetu nkotwe ba bietu na kire na wode atodwa kyerem se eye afimu a February 2024 no mu no 2026 mu wona ne de to so eye 24th no ena wode eye ne ho nsem anasa America ho nsem nyina Ghana ne efe ni so nan omo de ne State of Union address odi eno nso kokotu dwa na odi tudwa kyemu se ye hwe democrat fo ekwan a menteme ho ase ne ba ya wosoma womo se omo nkọ ho no na fo omo nkọ hwe ema eye ohaw ne atorenchem bi ebesode edi eti amanfo afoforo bi ebeba ho no no omo hwe no nsi anokwan no aye yie America de wo ho no ma ye bo America fo ho ban ne mu manya se ekwakobo eye kromafo foforo nso ho ban bie enti ebra eye yewura Donald Trump de nsam itu dwa sei num enam so ema eye democrat fo o ma sore jrom na so bom nsam wa de ma eye mampani Donald Trump etesa na muntu a watu edie waya de pop asida enomde ema no yentie nsam a yewura Donald Trump wodi to SOMPA kase enim
Democrats in this chamber have cut off all funding for the Department of Homeland Security. It's all cut off. They have instituted another Democrat shutdown, the first one costing us 2 points on GDP. 2 points we lost on GDP, which probably made them quite happy, actually. Now they have closed the agency responsible for protecting Americans from terrorists and murderers. Tonight I'm demanding the full and immediate restoration of all funding for the border security, Homeland Security of the United States, and also for helping people clean up their snow. We have no money because of the Democrats, and it would be nice. We'd love to give you a hand at cleaning it up, but you gave no money. Nobody's getting paid. It's a shame. So you have to think about it. We have, in case you didn't know, a pretty large snowstorm out there. One of the great things about the State of the Union is how it gives Americans the chance to see clearly what their representatives really believe. The first duty of the American government is to protect American citizens, not illegal aliens. Mo abusuya yero Donald Trump America mampani ena yete se wo wesa brofo san nanum brofo de ayese mampani dada bia wabetwam ko Ghana ha okasa no wanwen waso nya de a wobeti na me wofa sabre kro na no wasaka asem foforo ukuada no a na nwumre ebra na nkaye boaboa ya hompo na yede hot bite kase no aba no ena wono ampo na twa metetefo nko ena ozikwaku ya me wabaako bi ya monka na wi asente se obepie mu wa America titiru pa na Minnesota ho no a ye wo atuturafo sa pirate fo na no krampo senya breku wo mo baje manfo ebo otuko yi ebi wo Minnesota ho na wonom no wa identify wo mo me ofa Donald Trump say Minnesota wonom a ayamambofo na ewo mfinfi wo mo ye Somalia fo wo say Somalia community no wo Minnesota no wo mo ye mambofo papa na wo kire nsamuzi. That's the kind of money you're talking about. We'll balance our budget. The Somali pirates who ransacked Minnesota remind us that there are large parts of the world where bribery, corruption, and lawlessness are the norm, not the exception. Importing these cultures through unrestricted immigration and open borders brings those problems right here to the USA. And it is the American people who pay the price in higher medical bills, car insurance rates, rent, taxes, and perhaps most importantly, crime. We will take care of this problem. We're going to take care of this problem. We are not playing games. Delilah. Wow. Me wa fa no. Nti sabasa ya cause wo Minnesota India home finfiri ho ni nyina no. Minneapolis wo no. Say ya Somalia fo na. Wo mo ye mambofo pa. Nyame ni nka o. Me wa fa America mampane Donald Trump. Wo no na wa bie ni sa no. Minnesota ho nso kare ne ye babro kura ho na ye kyero krata na efiriba. Nanso ni nyina emu no ne papa mu a abusua na watwe no mu no eda ya wadase die si wo South Africa na nya asem ketoa esanse se ukọ Atlantis Senior High School ana Senior Secondary School wo ho tututu obi kọ so ama wieye no etuo no bi kura akọka asuafo no bi ma nipa be se edunan wo mo ye mabaawa eti nananom wo nsedo edible sauce wo mo nyina eyira akwa na eno na mayor ya wo empotem ho titru ni Cape Town Mayor Gordon Hill Lewis ebe chese empenimfo atu na mombia ese wonu mutuo na hwehwemu bia ese wonu mu yonso wo mu yo se de be na sa menteme ho ase ya eba sa tesi adravafo no wo mu ntem na ekokọ wieye asono mienu anya ntokwa eba sa enwure ewo ho enua ne nhoma no ne nsinsan no nebre a nam so ama Atlantic Secondary School eho asuafo bi wonu maprepra wo mu epra ye no adokotafo agina won so se won ho beto won na wo mo eka baabi nso no abusuane na yede yakọ ema wo mo a ewie se yakọ yede be ma won kese pa na nso ni nyina no empeni se emra eye adwuma na yenko epiemu ewo eye Japan mamu eda ya wade ye twam ye Japan eye defense minister eye Shinjiro Konzumi wono ana ode atudwa twam se Nyankopon ya adom no ama magi ni wiase a March bosumi a yewura mu 2031 ene omo ba beto akode enam wiem a eba kokko kopiemu ewo eye Taiwan na eno ho nkrato ana ba beto dwachemu se we krompo ni ne edikan a eye Japanfo eba betutuo anam wiem ama na kokode ewu ewo krofoforo so a o madikan bo ho nkrato na wenu edi ehu bo kese pa aba beto eye kro
Tokyo ɛna afei nso no Beijing womu ama kyese mu kyerɛ mu sɛ ɛda November bosumi ni mpokura no Japan Prime Minister yɛfrɛ no ɛyɛ Sanai Takaichi ɛde ababetu dwa kyerɛ mu sɛ wɔn deɛ wɔn gyina spinting wɔn nsuro bia wɔn bɛda so agyira wɔn nasoɔ na ne ntɔkwa no baabi a bɛfira baabia no wɔn ne ɛyɛ nkrɔfoɔ yi ɛbɛkyia yam na ɛno ananam soɔ ama Japanese Defense Minister Yami Boni din wɔno ɛde nkrataa yi ɛde ababetu dwa wɔkasa ɛde fa ɛda ɛyɛ awada no ho saa na yɛwie kaseɛ no nyinaa wɔ ɛnora fie ɛnora yɛde bɛto w'anim sɛ kane Tunisia wɔn mo mansoafoɔ yɛfrɛ no sɛ Larayede na wɔn Ali Larayede wɔn na kɔɔto akɔ asetena nnora na amoahyɛ sɛ wɔn fa no nkɔto afiase mfinhyia aduonunum na wɔfiri mu fia abɔnefo sɛm ɛbɔ man wɔnyɛ bi da ne bɔne ne didi so yi ansa kora no mɛba ne bɔne ne so no Larayede yi wɔno wɔdi Prime Minister efiri afempinu ɛne dumiɛnsa 2013 ɛde kɔsi 2014 saa bere no na afei na Tunisiafoɔ wɔn mo afiri revolution mu 2011 revolution no wɔn mo afiri mu aba enti ne 2013 mu no obedi Prime Minister no na ne bɔne edidi so yi wɔn mo kyerɛ sɛ wɔn mo ebedi aban bɛyɛ sɛ afe pɛntɛm no wɔn mo a wɔfa wɔn mo ɛde wɔn mo kɔ amanɔne titiri paa ne Syria Iraq maybe kura scientific so Libya wɔn nyinaa yɛ tuturafoɔ nko a ɛna ɔno na aban a yɛfrɛ no sɛ the Islamic opposition in Nada wɔn mo bɔ mɔden nso so wɔ masene ma wɔn mo visa bi kura mpo no wɔn ni passport wɔn hyɛ da kura san bɔ ka yɛ passport ma wɔn ewie san ma wɔn pocket money ɛso wɔn mo kɔ a baabi wɔn mo kɔ no wɔn mo fa nkɔtena hɔ na wɔn mo fa nkɔ didi ɔho ɛna wɔn mo ka asɛm yi ɛde gu ne so a no akyi wɔn ɛna wɔbɔ mɔden ama Tunisian jihadist wɔtimi a facilitate ama san nkrɔfoɔ wɔ sei wɔn pɛ so wɔn san bɔ man no mu san so makɔgye power akɔsua tututuo ɛwɔ abɔntene ya wɔn pɛ so wɔn de bɛsisi power ɛwɔ Tunisia ɛno nti wɔn ntimi ntena hɔ ɛma saa deɛ no ɛma so koraa ɛno no wɔn ahyɛ no sɛ 25 years ɛno deɛ no 24 years wɔn kɔ da afiase na ɛbra wɔ nyina court no ɛna yɛbusi na no asɛm wodi fo na wodi bem asɛm me minifo ba akokora ba nte sɛ papa na ɔka sɛ wodi fo na wodi bi no wɔnyɛ no bia wɔsi wɔn nifo ba akokora no wɔn wɔyɛ innocent ne ho sɔn sa abroba ayawro ho yɛ agye sɛ nsuo kura mpo ɛnam ne ho sɛ yɛ amomanfo sɔne ɛde yɛ free juice enti wɔn deɛ wɔka de akyerɛ sɛ wei no ɛyɛ injustice ɛna ɔma subject ne to no na ne lawyer foɔ efiri nne de kwasi dwada wɔn de appeal foforo kɔ akɔtom sɛ wɔn nyi no kra na papa no saa nsɛm de to ne so no nya de a ɛyɛ no kra wei ɛyɛ no ada nia efiri Tunisia ɛba ya yɛde ho nsɛm nyinaa ɛde ɛma wo wei so ɛna yɛgyina na yɛde kaseɛ no ne nyinaa aba na wie yɛ ensɛm a yɛde bɛso mo ɛnɛ awie yi no na na pɔso bie ɛne sɛ kasoa eja bi tɔ hɔ odukwam kwehe zongo hɔ odum gya adwuma ku akɔ na wɔ mo akɔ akɔdum no yakɔ akɔdi wɔ mo mpabro ɛno na nam so ma dio ado wɔkasae Enkrata fi ɛyɛ Ghana Education Services for hɔ ɛde aba betu dwa kyɛm sɛ Nyankopɔn yɛ adom a March busumi a yɛwura mu ne da a ɛtɔ so enkono ɛkɔpem ɛyɛ na duonu baako du baako 11 fo no saa bre no midterm ɛde man kwadaa ɛno ɛna Coalition of Concerned Staff of GES wɔn mo sinya ne yehia ni wɔn mo salary sɛm ɛna GES fo nka bi ma wɔn nya midterm FDA enkomo bi ne nam sɛ ebinom a wɔn mo kye plantain chips ne bayera ya kyekye no wɔn mo de rɔba ɛka ho ɛna ɛkye yewura Nathaniel Nkroma ne ba abedu edi nkomo wɔ asantema mu akyɛ sɛ nokore bi anim na emom wabɔ otiri mu pɔ sɛ wo ba bɛyɛ bi ahwɛ na wɔamfa nyɛ foundation sanso ɛna epue mantam yɛ kɔ hɔ na wɔtwe ensɛm ɛnɛ epie firi hɔ nom ɛba yɛ impintimpi akwose road hɔ nom akwanhyia a esi yɛ ma nipa ba akoto a nanan mo nse do no motimu enkomo asante mantam mu wɔn mo kyerɛ sɛ afari military hospital no a aban ba bewie ɛde ama wɔn no wɔn mo ni agye papa na wɔn mo akyerɛ wɔn ani so ɛde akyerɛ ba abedu ama ɛno nso wada ne mu ɛde abrɛ yɛ ne nsɛm no ahodo bebree ka we no ho bra yɛ kɔ ama no ne
na ma no ne nsɛm so yɛde ne nyinaa ɛba som wo ma na watwi mu nsɛm wa na wo ho nyinaa no yɛkeka ne nyinaa gu mu kama ɛde ma wo na wonya bi etie ye abusua sabre ye ko Facebook no so na wo nso messages kakra wo de aba no ya kwa kenkan ne kama ɛde ama wontie bia na wo de no enya memeduru ya tumirika ma honya ha na fa bre yɛn sesi a na yɛn kenkan ɛmfa ɛma wo ɛno ɛna keke wo de free ka so a ye ne de no ɛwɔ hen fampo ye ade na te afa so ha na so still mache no keke Edifrika so American town Kenke house was say when the fundamentals are weak the cocoa farmers will expose you and only a brother man was it kudos to Nina Chum Amponsa incoming women organizer MPP USA branch from Keke Kaswa Nedio Diabano comments appeal too was it aka Dr. Maomi Abedi president. NDC had nothing good to offer Ghana. My fellow Ghanaians, 2028, let's vote them out. Kudos to Nina Tribune. Any of the baby I was a pound. Will be a chianasan. Okay, one. Okay. Enti na yenina we so na mo messages na mo de ba ye no. Yemfa ensi na ansa na no. Ba ku bi wa ha ma mentin free ho. Okay. Memfa man wo ho. Okay. Any eja somewhere. Mo Ghana man NDC. Please, do we have a deputy minister for health in the country? And what is her role? Dr. Yensu. I know what we say. Starboy, watching you live and clear at our Fumim airport. SOMPA News. Papa, greetings to Honorable Haruna Mohammed MP for SONAFO North. Yes, ma, and my lovely father. No joke. We Filippo Kwabre Kasim. Kasim. Filippo Kwabre Kasim. Ghana Coco Kuyafo. I am Mobo. Mr. President, why? Was it greeting to my daughter from Paul Manswecha Phyllis and my mother Auntie Mary of Jensuso. Na yamfa we so mfa Johnson ha. We free we birthday abake na to amane yen ha. Na was he free Mr. Jacob Opoku. Wonu ankasa na yire ne twotwomutwo na ade nyina Lucy Bafo Opoku. Na ya ne birthday oya nurse ya wo Ridge Hospital Obuase. Was Nyankopon nhira no. Wanti na nimu nkyere no. Wanya ne kase. Na fe wo ma no enhyira no dodo pa na wo ma na botre. Se wode asoso ni musa nkakra free bra wo mo hyase de abesi sabre ahombrase ene wodo no wo ma ne musu pa enfama enti mama Lucy Bafo Opoku wa ukunu Jacob wono na eto nkrai wo se wanhia wo Sompa FM no wasom ne sompa pa enti hu akatua no wodo man koma mfa no mo afei ne today be today enana aya birthday no eno ye CEO Adema Tricia Beauty Parlor Miss Leticia Ama and ono de ade say ye de man no wachirim but Leticia Ama no an yenim hwe incoming Mrs. na ya ne birthday enti happy birthday and confirm Leticia Ama we free national and international reporter Honorable MP for SOMPA constituency Nana Opon Checheku ena wato wonkrai wose ne baby apebia aka odo beko se obeko the Hague ana beko me wofa abobo no kra na akodi birthday no ne waje white ya polo edem wado beko correct enti uda da na ye wa wodai Nyankopon wo be hira wa hira oni oni ho de e de aka ho na osanso ye PNG ba enti sabriam no ka say Prophetic Hill Church enhyira ni nyina emfiri hon same gu tri so na sompa no wode som na no Opon Checheku ene PNG no ni nyina ho akatua no wodo mankoma wonfa nom wo kama pa happy birthday see you papa na nim so te kama no waso poni no de asi na pampam sa timi se na Opon Checheku wa ye adwuma no nyina correct wa report correct pa wo sa Johnson so